for enye nneɛma bi etimi bɛsɛ Ghana for nneɛma bi. But you said Dr. Guzia, you be your mampeni or man Ghana. Into oba nso no, obobo man Ghana ma. Ya bɛgye ya fa wie anase mpuntum bi ba o man Ghana. Na mpuntum duma oyɛ ne sɛ otumi mama o man Ghana kwan na ade ba o man Ghana. Nia ɛsɛ ho enye no o mama osisi ho no ma ho no bɛyɛ titiri a ho so bɛyɛ kro ma o man Ghana. Nti bi tumi hu sɛ Dr. Buzia obobo o man Ghana ma obobo mpenifo no ma oyɛgye ya fa hodie ma fa hodie no Ghana funya fa hodie enti yebo din a Dr. Buzia yebo ni din ye ka ne se oboa mpanifo no ma yɛgye ya fa hodie afia frimpoma akotobre Adom Kasee afia frimpoma akotobre adwuma pa okoye ye no so ne begina ne ade wi aba na wi na afia toaso akọ ensafufu me akọ ensafufu mu de a asylum down ewan kakopo mu eho ne de ani eche na akopie mu wo ho a ene na aweho esisu ene adwadwo esanse wo manfo sese a wobo a wodi wodwuma wototo no man kakra kolikoli se de be ya wo benya sika kakra no de atwa wanum anakre wani nyina da ye dwiri guse dwira wo e ma ne da ne aweho sem ni nyina da ene se asase a ebe trust towers no se na manso eda so a ekwawi ase nipa bi ekọ court ekwaji tumi edebetro so ene nam so a ne ne empanyufo ba omode akeka wo nwubo mu wo bae no bedwuri ni nyina da edigu ye wo manfo a yebubu omo no ma no wo so senya de omo bete ase ne ate ase kira ne ne one empanyufo betwe ne se ya ate abakopem se ni nyina da ebetu obi bia ni so esanse wo ho kwan so otimi tan ho wo chema wo se wo panyini bi ba wo nche na nse antem a efre na bodwese wo bae no obaji 50 Ghana wo se wo mo fama me alala me amode mame a ene ne anya hwekora busumi se de mo betena so wobi nsemu dache wobi mom wobi mpramu no wobi nkamo no wobi ntumo na so otu eska wie ya se waye wo krokro de dwon adako da do wo atwafufuafu atikwa bewuro wanum se surudu amene eje wani subri enam so ema Adom Kasee bo emre bi nsemu no ebetu odwa se Servie Farms Limited a wo mo ewo Kaneshi Industrial Area wo mo na kokoto ekwaje tumi krata yi asabra mekasei ene wo manfo enka bi hyemu ya bebubu mu nyina da ene ma ato agum na de ba kwa na emu wo brem ewo sa adwumadie mu ene se emra sentwofo duru ho eja pass makapa de ehunufo wo twen wo camera etwen wo pen tintintin ne ebo pa bi kuta beke bi kuta bambu afu no mu wusum ni ade ekwawi ase aposifo se da enya de wo bete ase ama wo mafa na nsama awodo ekoso nyina da Adom Kasee ene ya twebe agu apawa so Mobile no can say Umama is 6 months, Umaton as na man for binti, Umama is 6 months up to December. Nti per place B. Na yanko. Nti say okay, we understand. So we are preparing for 6 months, you know. Yes, all no pa no anyume no na mobile am dey later be aba peste bi. Yes, all no pa na police for say move. They say you move your cars, you me the two cars aba. Nti they say two cars aba, move my time. Na find there, move your cars in free up to even my by say 2 days cramponi say move cry but move some of the cars no tie near see yenti move say we say we 2 cars na kwasi car kwan mo amaye you say oh that one there yenti me nya ne sa just say yanka say ba 2 year cars because cars e wo ha no who sell bi car ya ni sika ba my yanka say fire to me in my even my 1 day and 2 days crampono you bet my year cars now ba one year empty place we say no umba yi cars no no problems say ya wa ha it is say then ekoso mitimi hu say still demolition ekoso and wo mo pese demolition ade no nso wa ha a mo ne police no for ne kasa but what is the because I can see a lot of broken down cars here then na mo be because almost mo yi bibia fi ha mo ye ne then I see no ya hwese na ba ya ba fakas ni na afri ba yi cars ba friend kofo a wo ka wa ha bia no o se mo fa wo ka afri ha na ya police we are na odi cars na ba na ya ma no ono na sia egusu ayaye nti from today to ochina no I was here in free her. Oh, come. Can't tell you us. We are Rahosama Ekoso ewa asylum down in our say Adom Kasee yadi ani di training kophobia omokoka ye omokoka edwamu etwetwe enkomono ye na ye ni na afi yenko galamse edwumadie emu besa busumi ni ina Ghana mampanyini a wote jata nwoma so John Dramani Mahama wo pa obedwakuo bia
wo se omu dwumadi omu kodia ne se omu mompempe wo mamu ntwo no ne ntwa so no hwe hunu se wo manfo a wo sode a wade pickers ebi mu de bulldozer ebi mu de sofini ade wo dwudwu asase nani epen asase mu nepa emra ennam emra kwan so no wo betimi ahwe no abubu wapre na afi wapamo na wadwumadi a wodie no se be krank won fanso ngu so te seja yafo no na etimi emboa mo maye etimi ne ho busumi ni watimi de wadwumadi no aba na wie ya samra america say illegal miners anase galamsey fo be se empemiensa ahanwotwe 3800 ena wo mo no esa dwumadi se de na esi koso no na wo kra wo firi kroma o ma krukra firi mo mamu amanonefo a China fo wani kitenkete te se de esa binyakopon abu amana declare yasa no ade bia bia o te se koma wo mo na beje ya boss ne 3800 wo mu nyina da empanyufo atumi abomoden a abubu apre amwode ose ayodwo na wo hwe amanonefo na mu be se apem ahanum adusia enwotwe 1568 ene bios no Ghana de hye be se aduonum baako 51 ena sambra meka sei aposifo ayiro mu se trew abosisi achi se kabo edi wo ma akogu wo kukumu a wo bo amanhwehwemu mapanso atumi akoso na ne no ma wasese no mfidie mumunu ntum de ye kase ye kan kade bechi na ne nyina aka tax force wo dwumadie pa wo kodi ye no ho ebi wosoafo a wono na hwe ensase ene bi nso no obade eno ma pa wode abehye ensase mu Alhaji Inusa Fuseni wono ene panyipa tax force woda no wone Adom Kasee twetwe komo a wotwe ensemu se wodwumadi a wodi ye ne de aso ani pa nemum etrenya ntie a yenya cheso asanso na de opamo no wo mre ya wonka se wugina no wagye ahomkoko agye wahome eni to beto akoso no wadi dwuma no wahwe hu no se eno mabone anipa bi ye ediete amaga na kokwaduamo no fotabraba wabu abaduasa na so agye abayen no ni nyina da eto betumi atwa tintontan yana ya ni niamo pata biribini kopiem ewo mayimu court chenchenche wo mayimu court batan a Supreme Court na ene panyimpa abadwako ba ko na wo mo na ehwe na dawre manso wo yone ene nkyiraka ni chibubu a ekoso ewo afrese abato ayeto ye hususuanso de beto abonte no wo betumi atoto bibi atote na baabi amoa watumi atenete no na bibi atumi akonkane Justice William Atuguba wode wonne kokobodi mu odin typically tight ne wode abeto fom say bam opanyina asema woka nyina da ene se nipa bi ahase chorchon krata e de bre no an krata wo chode abre no enye se bi a wo ba no abema na mo anazo wo ba no abeka chense jika press mpo adama nefa podwe ne mummo de ba beka kire no ekwa wo fa so asem no woni no se for the we Nigeria ni be se was who born dog eno no mapanyin dada jakpata jeje wokan was aha umu ade kra na sa bupo obi atwokrata de akoma no adodo na defe no ada ntese de tofe dada akwada me na atwokrata de abreme wase omo twokrata no so sabi omo nya nkwada empanyimfo atwotwa wuro anitire a wano duru buru mu no twokrata ne de abasa de be ya anke beka ede akwa afa babi omo pe no se da he wuni ma na wuni sabi enkwada na mo de mu kotani amosi aba wase de omo ye ni nyina da yebetumi ache omo se contempt nti wone en wode ma na content ye ne wo boso na akwate se ekuma ya di kokosa chani tri ho fuda no ma so pe na chese ntakramo nyina da tipa obi ape baabi edi ni tri afa edi kan abrante samye wuko ye kitan de bofotena be de echi edi ma MPP amanyuko no koka ase bia court se ekwa ofa so ka ase bo bu animtia edi to ofra na de ne ba ye be ma no wone na ko bia nim se anya hwekwa na edua nanse de ewu ne ntekuma wontra se entonko ekowiase abrante atubiga a wono woka aban ekita odie eku ehwomeche government communications team wono so de ne ho bete ema woni abrante a friend second crunch daily searchlight de obokrata wo mu mienu nyina da ye mo so santan na ne aduafie ne yede wo mokoto ya atubiga de sisi ameka se wonya ni tradim ne ho som a sisi a wo fia sabe wone ne yiri edika subum na kenkranche de sa adomdom ya wochena da ene ye hwe ni mu se twedi apobasa ya adom nyankrompon ya adom ayebetumi ayi no ntino waso wuni mowu ahwe na wo mo churchon krata no ma hwe ya wo mo be te se atubiga ene bi so kenkranche a ene duafie ene ye de wo mo ebeto yanko ensem fufuro mu ewo Adom
nonsia empa mu kase so a yede bre wadom TV so we ye multi TV ba ko pe a edamu odoso podu a woda hwene mu eno ne eguso a yede ema wono ne akwa atwoma bokwa akoda ne awerehosem esan se ahyenkafo a watoka wasesa bi wonkuta PhD enye se PhD so akọ school we ye porthole driving wase hu se de obesi abubu kofu de nche esan so mo kwan no ukona akohu awereho akwate se de edura najo maame wata wo be jogging rehearsals wo ho anase de ye boaba ye ho na afi ye de akopie mu Olympic Games eno enam so amode nsema to dwase ensem ha na yefunu ye oya no anwe wo se obi ahu mobo Adom Kasee ye de ani edi echi ene ahyenkafo wo bi atwetwe nkomo a wo twem se de no masi kwande awereho esan se obeto ka mo ne ade ebeche no na ese titi abion ane konjon pi etu akoka selector badwa na ntu ka na kwa na ebu ni pasabe ase di pabonefo ote atopan kwanta wo se sanno ma na emwa won timpanyifo mra no ma ye kwan ne ma won ahyenkafo ni bi di won sem tudwa tua ekabia road duet ekwa na so na mo ye kura twede ekwa no buku nsuo mu ho nsuo to intimi nkọ ekwa no se kura je se ka na ye na so ne de amani hunu nko a na ehunu da bia komanzi a je kwa na mo ye tie sere mpanyimfo ne se o meboan ene manimu ya sere wo mo cause an yesa nsuo to biem kura bridge bebu ye ntimi ntwam nkọ efo ase ene tabuom wo ye chi ono amani nko a se da bia panyafo no ene ye kosa sa de ne me kwa so mo wan ye de kwa na ye na ye taxi so etua ekabia road duet eni nkam taxi nyina yetua aso kwa na yasre mpanyimfo ne sa so mo moan te yasre mpanyimfo so meboan no munya kwa na man se de yeso betimi ne ye ne dwadefo no ne ne manyina betimi abama bibia yeye e bridge na sa e wa hu esa ne ka kase ne bunsan che se mo yere maye mai ye bre ya me kaka okweso kwai de esese ka pa bibiri ya me adwuma firi sofo la e ba be se kofo ase e firi kopim tabuom ko ne nkurase nyina ba bi no e papa ma ye ho kire e pa ti aban mo hwe no mtwo mo ni me hwe mo chi wa na ye bre pa yefri atwoma tachimani na ye ni enkoburu ne afomantema hinku sunwane ena ukopie mu sunwane passport officer wode tutunkan kopo mu ho na se wotiti bia frima keka bia boma ye kari koko kari mama ase sunwane de ne de wo mo nhede ne hweye a cheso manfo kra enheda nkoho Adom Kasee ene ye de ne de echi a omo semo mo kan se nipa be se aduanan edikosi aduonum ena ya wo ba ho so wo pe passport tumi krata obetimi de to kwa free o mayimu akọ oman ahodo eso na Nestor Kafui Adjoma wono ene anamu senior wo sunwane wode nani di nsamachi a wono amanfo betwetwe nkomo ekopie mu no na chese won pese obekasa na nso ni nyina emu no de abetudwa ene se ho nheda nye hye so wode tutunkan kopo mu eho se de no masi ko ha no ho a yenyina we so na afi ye ho me so ma ye ba ensam ne de yabo ne bede yabo ne dumpu a ye de betopono so e de ama ye dan ho aba yamo akwa babio ediba Adom Kasee eso Ghana agiatumu afi yenko ne enkohwe empomden Kasee bo a eno no dansebre herbal center sise kwa de womo so masache mu kakra womo de aba womo na de sahat herbal mixture abedwa so ansaka bia ebetimi aboawo ena de ne ehwe leprosy ye kan leprosy poto Kasee mo wo de ko ya kan Kasee mo asenete taachuku ubehu de yekoso ye kan Triary ya nyama binum ebetimi ede aba dodo ne de aya untimi nkyere adokodi a ede baaye oni beka na idiopathic ana cause unknown na ebinum ho no ma ebia akwanhie bi ana bibinti na niti ahwe ho na wonya ekro woni trim omosa no asoro yare ne ebetimi ana Triary ebetimi abomoso ebi ho no ma abrofo yare kan cancer ikokrom ebitima banitrim eno so betima ma etwa yare abanoso empo omo nom nsa ebudo bebre no na indrodro boni ya abebayi bi wi ni cocaine eno so timi ma etwa yare eba oso ana obi a wonya stroke
ɔno so etimi nya etwa yare ebi sɛ ɛsoro tɔ obi so prɛ baako pa ɛno nkyerɛ se ɔwɔ etwa yare ɛno no ɛsisi ohwehwem ɛhwɛ adurinti a ɛbaayɛ na so sɛ ɛtoatoa so mpremienu ɛkɔ ekyire ne die a ɛno deɛ ebetumi aba sɛ ɛyɛ etwa yare na obi nya etwa nya egi ne ho adi a ɛtɔ da ɛyɛ hu ɛne sɛnea ɔyɛ no asɛ ne ho ahyɛ aseɛ ɛwɔ so prɛko pɛ na dodoɔ na wetwa ahwɛ na as waka ne kɛtrɛma obi wɔ hɔ no ma na wadwo nso egu ne ho anaasɛ wakɔ sɛbio toilet anagyanan egu ne ho na wei so esi wie a wobɔ sɛ asɛ wayɛ mmerɛ ebi wɔ hɔ no ma unyane na kura unyane asɛ wada hatee ɛyɛ kakra ansana n'ani so atete no na obisa se dan na esiye sɛ uni obi wɔ hɔ na ɔyɛ bibi se a na kyerɛ sɛ etwa yare bi na ɛwɔ ne so na imbrenti mede besi ha ɔkyerɛ mɛsrɛ sɛ mo bɛsen hyia me ɛwɔ Adom Kasee so na yɛahwɛ kwan a obi nye bia yɛde bɛhwɛ no medamase afi yankɔ agoprama so ne yankɔ hwede yakɔ so agokansi mu ensem mu ene Ghana emabunu afi no wanya mfihyedu no ede eba form wokoso wo ahoden ehwe emra wone France fo ede boy ni under 20 World Championship aykoso Turkey no wakom ya huri edwamu eye den esa zone 2 Mizog boy kogo ni nyina da ankusiaga France fo ehye ye kamienu ema yetimi etimu adabra kabako a eno no afi ne yakɔ akopre 3rd and 4th na ani nyina mu no Ghana de hye bi etwe wadwene ede fa ho sade dwumadie no esikoye ene wadwencha wo ede fa sa agu kansie ho de am dwen say no betumi aba no aba bas ehwe second half na ho de no mo de wura mu no nka mo de sa ho de no fiase a nka be boy am yetumi de nkunu nti no ana san so mo bo na so betumi abo ni say mo no mo mo ni sa mo betumi yira mo bo ni sa betumi abo am yede nkunu. You read the people how they pray. From the first starting, you see that they play speed game. So you load the game and then to play with them. But you cannot allow yourself score you front and back. I think it's very bad record for we Ghanaians, especially the coach. I put the blame on the coach. Does well to hang on to the ball, Asifwa, and get the shot in. Wonderful goal! Just what Ghana needed at the start of the second half. And it's that man again, Ebenezer Asifwa, with a stunning strike from the edge of the area, and Ghana are back on level terms. Well, in comparison to France, they've had very little shots on goal, but ratio to on target, they've done far better. Michael Osei, the goalkeeper's come all the way down to celebrate in the corner. But Ebenezer Asifwa with his 5th goal of the tournament. Boachi. Now at Chimpong, tried to play it early to Abuaje. Well played by Kurt Zuma. It's gone out of play again for a France throw this time. Ghana ene arehosam ekoso no nanso ni nyina yese de ni watu no wonye de wo se ne mranche no maya de o se ebo yensem de mo ne ebo mabaso esanse be ma be ye bi wa me ni nyina yen kokutu bo ho nsam emu boxing eho ene ye de ni eche Emmanuel Tego wo ko no akosia gan e wo America brochima mu hwan no ne kosia gan e de be title no wo akopre Adom Kasee ene agopama so nsem ananse agokansie mu nsem ye de ni kohwe Emmanuel Tego agokansie no my first time there now, omo no po omo atimi din sa na omo hu mi right mi giri say mi dru a mi support no there e do so ti say there wo Ghana na wa uti mi din a e ma hu say ye game wo bibia na mi din ya game boy enti mi giri say bibia ye game wo a mi dru a me ye mi game no enti mi stro say like Ghana phone you and Ghana for more no mundoso ejuma mi ko mi de mi pese mi ye no na mi ko akoye wo enti mi giri say bibia ye okay mam
the way I coaches no more near break and yemi po oh share the way me fans no ani omo boy minister the way omo near break oh share like ninu I go share Floyd Mayweather small boy no woman me sparring one so open can boxer wo ba one so ye nwanwasem na oh share the way I one so work 20th ne near break woman me sparring the way me control more omo me sparring the way no me no where just say any abri power gym no and our gym no lose free and call baby and me gidi say baby I make obia there me no me sawo spafera with no many the best war and I sha spafera with me free no about light with no about be nwanwasem my ba bantam with my ba be nwanwasem my ba fera with my ba be nwanwasem and this time around me me normal weight America 20 me gidi say the way I normal because so am Ghana for no in paibo pen en huam na mo omo mbohu ana omo nstro bibiara omo nim say me din na me koye no because game boy na game na koye no nti meet me lost game no like amanomi a me baga na nti me gidi so omo fan pipe penta me tina bibia be kama the way awakum bebre no awakun chen me no eno kra na be ma me din no because the way me improve omo wo no the way me ye me no ma no me be bisa say Ghana akwa we ofrin ti me gidi say the way awakum bebre no mo no ma me ye no eburu adwene ne nti ase so nti Ghana for expect me na ofo no so mo watch me ba be ye de me ye wo Ghana for nti ase say akwa we kra ofrin na no ma be na wo ye no me ba be ye wo US man nti mo expect me wo Abrantie Emmanuel Tegu Game Boy ene ekoya ntokwa eda nanimu awokwa akoko no yese wodo wano do ngwa ebi ngo yebeda yene na afi yakọ enigide kasebo ensemo Abrantie your friend say Jerry anaba dodo na friend say okonfo kwade wo jidimpa yie emra wode nwom a your friend ekwa yie ati akwa ye ba yie obu ni gyen edwe egyen wode ba abonten na nansentem Abrantie na ebi se na adwene mu eka ne kakra ebi mo say ice selector badwana na tako ka konjompi no ama ne ice crash ama ice number ye huntu abodam afa de kwate ya ne som say Abrantie wawu na so music afọ de abeto abonten se sa no mani nyina da enya de rekuru bia wo mtu obekasa bia no yensini hu Okonfo kwade ensem no so eni ebegina na enne Adom Kasee a ye de brem no ye de nyina da aba na wiye yese anoma wo chedua so wo jebo sas na so che tuamu a ewiha mijina ha chen so a na ne ebefuno mu enenti yebeka se bye na afia boabo normal na ikuku ne kaka na dwumadi ahodo aka ne de abro ene nkwada Abrantie Jerry Justice ebetenase na yesi dwumadi wo de abro sanso na akwa Adom 106.3 a efia pokua vim lady or the burning issues and some ehhehye enso ebebro na moma bia Kasee ene watimi ahwebia na wonu bia ntimi ahwebia ka che no se enkachi wobetimi ahwebi www.multitvworld.com wobetimi akona afi wakorese de normal esi ekroye sanso ena wokọ Adom TV Tube at YouTube nso abetimi akọhwebi na ne kwakwa no Facebook/Adom TV ne nyina ye de bebro mado wasemidi edi obidum bie kwaku edu kume nyame pa ye be sanso ehye bio bye bye.